wa man Ghana yakonwa ponso no wo mabu wa man no wo mu chese niema bi a ekwani kwan a wo mu hu Dr. George Akufu Dampare no enya de betimi aboa wo mu ntino ekwan bi aso wo se wo mu hwe na IGP yi no free ni dibre ya asoe okura ye yini fro ni epo bi fofra wo betimi agina sa IGP na wo aboa ma post sadom koni atoto wo mu niema audio ni mu a wo mu kire mu se koba ne sade agisa wo mu hwe na wo mu yi IGP a wo ya NPP ni mapa sani ebe ya breaking the 8 ni betimi abam na busia audio yi ba mountain so ani ntrin ye kuku dam obi a kire na adwen afa ho woni monyamfo Alexander Kwasia kwakire mu say Inspector General of Police Dr. George Akufu Dampare anya dia wo bia betimi agi ni dibre free ni nsem aposi sadom ko na wada no anya dia butuprum obi betimi asori akasa ne ani agi dibre na free nsem wasinya dia betimi asida ana empo wo mu NPP amayoko no wo mu ntenase NC po bia etesa na audio ni mu sensem ba ye kura no kura te ye ese ya NPP amayoko na kuku damne ni ntiri bia wo mu woni monyamfo Alexander Akwasia kwa kire mu se wono wodom NPP amayoko no emu penifo nyina woni muom enti sasabia wada kura no obi kasa ye bisadu wonemu a wotie woni pa kuneni a wobetimi abodin ansa asumesi ne wo bintin ne ne kasa enso audio no wotie ye no ani na wo mu no ensa ne NPP mu penifo no ebie na ne atia ne se wasi ene wo man konkron Ghana ye wo mu kasa adoso pani titru ne se ye kwakwato abawi a ani etu abawi a wasi ekirasem eya na edoso papati wogidi se kasa adoso wo man mu na ema wobi kasa na se efri NPP amayoko ni mu pa de wasi ne kura bi anim na anu echi no wadi tudwa wo chem se no kura wo hwa abatro by elections mienu ya busumi mienu ntama koso achise ne edi kan akoso ewoye kumawu afeni atosu mienu asenot abatro empeso so a wasi bibia de pefese aposi sadom ko no aban ne ma wo mokwan eme wo mu ye wo madwuma de kire se abatro ni mienu nyina kwa na wie ye pe ana tutire ni ya wo gina mu ema NDC amayoko no ni monyamfo Johnson esi edunketia wa friends and trofo nhie mu abo aposi sadom ko ni nyina abaso na chese dead pefese abaya wati abenwem eba ni kabi mami kabi amemu a wati ase ebiam an wo kire se no kura ani ye ni suban bia aposi sadom ko ni da na die ewa ase not no wani monyamfo Alexander Kwasia kwa wobetimi akan wasinipi ese kwambi so wanu kura bi fa ne ho anani anye ho de kire se wase aye police station baako na niema bi kwaso wa wanu a wo se emfa kwan so enti pani so de waya na adwen sanka wani electoral commission tutunafo ne wamo wo mehye mo ho so betimi atwetwe nkomo osibra wotu sa na mo na posi sadom kwa no wo mehye mu wo ho no wamo amane kwan ti kwan bi aso kura wanu kura no watwetwe nyanyasi nyanya ma complain ahodo abatro ni kwa na wie ye pen wote se wanu ani general secretary woni monyamfo Justin Frimpong kodua wanu so ka adekro na na ohun se ebia na aposi sadom ko na mra ya de agu wo enso mo ma wosi wo mu diso enti wa kasi super bi se wo mu ni ye bi no shada ankoye ansu ni nyina mu no ade ba kwa ya ne dane sa aban ne ma wo mo kwan ankoye te se ne anka ne aka aposi sadom ko wo mu ye adwuma wo mu hwe benkum ni nifa na ne aban a wote so no wo mu hwe se wo mu ni ye nyina betimi aboa no wo se ne antesa bibia de dana akwa mu aposi sadom ko no wo bia hye wo mu putu pa se de mra ne tie no enwa na ne wo mu edisuo na wo ka kosi se Inspector General of Police Dr. George Akufu Dampare wase papa wa bonu homodin ye pa chese ya bona baso ewo maimu enti kwaya wo fa so tutu ne niama ne eye ne ebebo wo man Ghana ni santi wo bia nya na adwen wo mu NPP amayoko no wo mu kwatena bebia mo po ese Dr. George Akufu Dampare ya beji ni dibre firi ni santi wo sisa audio no eye kasa adoso ewo man muti ne nam so ema sensemi sa ekọ esuo
IGP obi antimi mpamo ne sa nkomo apie ye tape bi ho nsam no ne ade no sebe na Ghana no ya na enudwa no adoso nipa wo tape so minim no say leading members of MPP minim leading member bi a ne voice sa na asem na kwa ma na speaker ase o 7 member committee na ye dey investigate there's all elections na se ankoye ya kasa no edoso kasa ne ye bebre sem apie no edoso bebre but ye nim se police enya abasobode efri yewra asiedun ketia ho ye NDC chairman ka say 2 by elections kumewu ne ase north de nyina no police for eto omobu aye adwuma se ne se efata sanso na ye nso ye general secretary nso enya kwan ka say in fact police ne ye binom no aseda anso ani entwa yi me yankasa me kwase north na me wo polling station ba ko a ye MPP stronghold asempa da ye na me hu niam bi a anya me de ye se me ko ene electoral officer don akodi hu nkomo no police ni ene inspector man sa police station no to a oto share me so ne ba oba me so wodo mani anye ho enti media se menim de but send oba me so wodo I wasn't happy me complaining enti ewie echi me general secretary ebe complaining about the conduct of the police eba me hu say na ade no ya ade bi da house police fu e kwa ase north no ya hye da hu mo yi abusia wani monyamfo Alexander Akwesi Akwa eye achimda yemra shebedweni ne ani ye kokotie ye na ne kurakura mu on wadi tudwa wo kire mu se tepe ba mountain so ani mu nsamunti wani monyamfo Alban Sumaina Kingsford Bagman aya chiami owo yemra shebedwefie ne wate nipa ba son abedwekuo se wamu shana tsasan semni wamu defem ti wamu de wamu gusu wa atwenye mu esa nipa so abedweku ene ya pa wom no wamba ye nsem ni mu hwehwemu na ne ekwa twi kobrama ne ya de ni nyina ba somwom ewom na hye bedwefie wase ankosi sa bre no ye ntimi nkasa asumesi anaso obentintin hwehwemu gusu ekoso na ne kurakura mu wadi tudwa wachem sa ne kura ese wamu NPP amayo kwani breaking the age wama bohu de ra campaign wama ya nemnei wama Ghana ni wiase afa na nyina obi anim se NPP amayo kwa wama yimu wamu pre akwanya se wamba sanso atoaso na empumtu juma ne hyehyɛ ya wodu a wama hyase no wama timi awie na wase breaking the age no aposi sadom ko no wamu nka ho kura sa wobi begina baabi aka sign breaking the age nti wamo NPP amayo ko wamo di wamo wre asha posi sadom ekuo ni mo wase nukura bia ni musa na empo ni entesa breaking the eight ni wase aya wamo campaign nsemo ensema wamo beka campaign message ani wamo botaye ana jesa wamo di wamo wre ahyemo enti ebra ne suna ne wamo sha sese wamo ye campaign breaking the eight campaign na wase aya wamo campaign ni ensem ani emu manifesto awodu awamachuro guo sa ensem no wo mode bekwa emontin so enti sa ensem no wo ana wo mura ehyemu ese betimi aboa na dachi bia breaking the eight na timi abemu na sa wo masha dat na se adi aposi sadom ko kire se ba na bato a aposi sadom ko ne eka ho bie na so anya aposi sadom ko ne beboa wo mo NPP amayokuo ama breaking the eight na timi abemu wase ejina wo mo nsam kan yeso wo ma na montuo so enu nti wo mo wura nyina da ehye wo mo nsam ekaya so aposi sadom ko no wase obi ani wa waka ho bie wo mo NPP amayokuo no wo mo wura ensha Inspector General of Police Dr. George Akufu Dampari mo eso no ne betimi ama breaking the eight na timi abam na mmom eye wo mo campaign message enti no police dian yo yakwa elections bebra police fo aso de tia pa sa omo de omo support aban a wo so no enso enkrofo yes omo beto abatia sa aban no omo to abatia aban na wo so no enti no MPP nya de ne to police fo so no ba bebo an ne break 8 ye ka say ye be break 8 in the question no of breaking the 8 no police nka ho da bi ye fa into police so ye dwuma dura ye bebo ntoa na yaka ya asem ya kire ye nsem yi na Ghana fo atia se sanko fa de yechi sanko fa de yechi Ghana fo be ma ye kwa me ato aso enti speaker ese wate committee ebetwa ma committee no asase aye na dwuma na fe yehu ye mampani eni so ade ehu no hu wo ye Dampare mu na oma ne be ye IGP or appointed as IGP no emma obia ti ase se ye mampani eni so ade ehu no eso ye nyina nim ye Dampare baby ofi eni ne police lifestyle senia wa ye dwuma ye na no is a very celebrated policeman abusia ani aya achim damra shebedweni woni monyamfo Alexander Akwesi Akwa
Yetwa ensem ne so awa ensem fufuro mu a na tse gusu wa NPP amayeko na wa mafa ene abato won sensem eswe ne mfa audio bia ho wei efa by election eho ensensem na mrahebedwani a wogina mu ema adehia wonom ewa manso enkwanta no wa asante mantemu woni mo nyamfo George Kwabna Techi ene wanu so dia tudwe kire mu se ye by election mienu ya afi yatimi akosue ene saba election nam so ma obepiem wa na bato mpeso aso achese adehia ni timamufu a wamuwa no wa tete ni huhu a wanu kura wabetimi aka sisupi asa wamunya ya na ka wanu woni monyamfo George Kwabna Techi watu ananano mo ewansia do se ne be ya ba election yi ye betimi di bi ahihye so na wamuso empumtu a ekokokokso no wametimi anya bie na watu ne nsem so na wachire mu se wanu sansama ekoso no kura ni nyame anim enya dia nani agye ho asa wanu na bato empeswaso na wa pri empumtuo ekwan bia so wa hwese empumtuo mapa betimi akwaso na afe empofri madehia wamuwo ebimu kasa wamunya ya na kamera shebedwani no watu ananano wansi adu ne ba election yi ya di bia hwehye so wamugidie asa by election ya de hwehye so de empumtuo no ebeba ne wade kwantempo watete apansa nyina ya de katapili awodo beba besi so ni ya hyase yeye ene esuku adan awodo atete apansa nyina ya beba besi ahimfia ya de cement beko ho aso dem ya de cement ebeko ho esisa niema na akwaso ni enti ene wamaka ma wanu kura na so atibie ase wamunya ya na ko wanu mrahebedwani no watwa nananum ewonsia do esansa wate asinti empumtuo no enti mimma ne kwan a wamope eso enti wamugidi sase woni wanu watwa nananum ewonsia do de a ene echese empumtuo na beba ne wade na kwantempo a wodo suku ada ya wodo wamususu atimi anyabie na watwa ne nsam so ne wachire mu se waka akwa adehia wanu mu wa ne mpeso aso afa no na wose waka asutimi ba aban so afa de kire se wose kwaya aban ani adehia wanu ewa enkuro kuma no edie no enya kwanpa aba ni mpumtwa bia ne etebiri ne ade akwa enkuro akase no edu be hwa wa man Ghana enkuro akase ne wokwa akwantempo a wodua bibia de dasoa interchange bibia de dasoa ayaresa bia ne esi ni gam suku dan ne esi ni gam enkuran kumane ni yato wa masarem ni yato na jeje mu agesa ba election bi ba be kwaso na chese aban a pre ne ho sa na ne wo pempumtuo anso ade amawa mo wase ba ne pumtuo ho sensema wo ye MPP ni ti wo betimi aka asiso asa MPP aban a wati abangwam ani aban a hodo a wa maba kwanyina no eya na enkuran kumane wo mu twa wo mu eja anti no wasesa wo mu eka wo man Ghana ho dia wasa empumtuo eba wamuso wamusa etimika wamudie wotros na wachem senke ye ana empumtuo ye ekoso na biba enkronkuma ya ankogidi pasa ensusuye ya dehia wamu ne mpeso aso wamesusu afa ne we ankanya de asansusu ye ne beba omutim ankanya de wambeda adwe hu de be adanso enam se empumtuo abo wam tese ne asabio jonso abo akukonti na enam so ema satin mupo no etimi aba wonum etirimo municipal and capital because they federal city no you just the central government they use their discretion to do whatever they want to do and the any home be a way you know we feel cheated sighted no so equity me say I buy any major road from Ashwa to Akuntem now yeah Ashwa the end of 20 no kusi a year but now ring road pastor makanyi obeka sadala say MP obi eka and that's not the fair way to do things. Ahenkan FM abusia ani ayemra shebedwani a wogina mu ema adehia wonum ewa manso enkwanta asante mantemu MPP ni p ajese one fine MPP amayoko ni agro wase sese ewuto adehia boni nyina wade hosobo ebo aban abusia ya toa ensam ne so ewa ensam fufuro mu a na adehia wonum ewa eye achim dwaso afa himan ani ensutem ni nyina ewa fancha kwa south ana fe ebua kwa south district ewa epoye mantemo ani adehia wonum wo mani abriye pa wo mani abre pa no wo mu chemse ni bre a ensoja anke bi anke soja anka bia wo beti abangwa mu ne watoa na chese eja
atwas say na de butu ne atia wanu mu kasa nyina ne se wo kyese enei wo bepie mu ewo wo mu nkuro so ne galamsey sai wo mu nsase galamsey sai wo mu nsuwa wo mu se galamsey nti ane ne wo mu ko efuomu kura wo mu ntimi nwia no bai papa bia ne wo mu aduane kura so a entimi fifi from ebisa wo mu nsase ni nyina ya sai no wo mu nsuwa wodro nyina ya sai ni ntinso ho sensem anu nso so atapi ye pa na wo mu tro wo mu sems no wo mu kire mu sai galamsey adwumekuo ba kwa no abepie mu ewo mu patemu eye kibi gold mines wo mu ani ekwoku a wodro na nam wo so ma chesesa wo haw ani atitiye wo mu susu anam so bie anu ti wo mu stress ni manim ya panifo ema wo mu nan mu tro na wo mafamu die bia wo betimi aye sane ebe ya kwaya galamsey di wo mu anam so wo mu patem no etuo so betimi atwa wo atwo wo mu samso no wo mu kire mu sai awa mu sase kura sa galamsey fo yi ba be fa ye nim sase de ka akofo obi asase de ye adwuma anka akwa ya na ne kakra waso de ne nsatimi aka ene ewatimi apata no wa mu se wa mu ne pataji ama kakra wa bia susu ni wa ba ye ne wa mu ya ne saje galamsey fo yi wa mu didi ko wa mu sase ni didi ko wa mu sase ni mu anam so mene sase hu sasem nyina atwape ewo potemu wa mu nsu nyina enwa akwa asem a chese ehadwi eye paniti wa besre se emwa bi ebetimi efra banshan aba no emra ne animanimia na wa mu nsase no wa mu ntimi mo ho ban na fe wa mu suoso wa mu ntimi ema ho ban na adehia wanum ewa atrim eyeja so ene himan afe ensutem anu wa poya mantemi wa mu di nsami nyina tudwa wa bra ekuo bia no ensha aban ase edin edaso any advocate for community wa mu kokopie mu wana se wa mu hwe enkronkro a wa mu hia moa na emua bia sefata wa mu so betimi di aboa wa mu no wa mu di egu apon so wa mu kopie mu na de hie yi adisa nsami nyina atu o manim a wa mu kire mu se dwen papa chasa enhyehyaya ani galamsey hyehyaya ye di gusu wa mpetemu wo no emua wa ma pomuden emua wa mu sase ani wa mu nsuwa enti wa mu so ehia moa sani abanya ya na adwensa galamsey wo ba betu ase no wo tu ase dia wo fa na ni kire mu ewa fancha kwa south ana fe ebua kwa south district a ewa poye mantem ebisa galamsey wo mu se wode agene ho emena pa che se ese wo mu sase ani wo mu nsuwa Yes, yempene so enso ye krom ha fom panifo no ana aton ama wo no mutu oho de abre se bebe ya dani si ya bebe o mutu e be fete yen na bebe ya nsuo no nso wono nso emmoa yen e de oha ne amane e be bre yen na we krom wie krom nkata so o kyen akona akola bi abetoma na opani bi aba abetom e de oha be bre yen ti yeslem se wo be hwama yen ntomo mo da so ti bi de nsuo we na e ye mo only source of river o mo base won na say mine activity no e say nsuo nti they find it difficult say o me say nsuo no bi anoma na say o betumi da ye efie adwuma nti pure water ana ye tonom ye sre aban ene mineral commission say ye nimu sane emra no etie say o mine e wo nsuo ho a at least be 50 meters away but ye share distance na 10 meters kwa wunya enti man activity ni nyina ko nsuo nim nti ye sre mineral commission say mo ba inspection ye nsuo a e wo ye mpotam ha de embehwe na bambo no enye den emaye besine sie kwada na obi ameka bibia ankyerem ntumi de masem nyina ne se me sei wo mo ni yo bibisi na kwaka chewa obro me de bura na omobumi omabumi da omokotu mi koku a minimum hwe me koka ombumi oboma so pai esuro enkwala atwetwem ha kuafo nso so ha ya na yefa ediko yemfu moni ade ana pit ne de dada ho se ya hadwen ama yehu de ye ho wa ha nti ye besre na se ebedu aban anim a na so ode ohye beto nso na bebi omaman ne man nyina no omekata katamra no so eman ha nyina na ye de yefu ma yeyi na susanse omaye ne senti untimi fa nye fu bia ma nye yi nti e besere se omunkata mna no so man na se ne ba ibetimi asa yisu yensase no ma etimi ayeyi we ya BSD efie ba mi yunu ni ambetu abusiani eye timamufani adishia wanum ewa achim jaso himai anafe insutam kroi nyina wo epoye mantemo fantua kwa south anafe ebua kwa south district emo
na ne kurakura mu na enkane assembly member wajina mu ewo eye achim dwasoye won monyamfo Emmanuel Woten wadi atudwa wotem se wo besrese ankurakura ni mpenifo a won betimi aboase ne be ya galamse hu sensemi a eya tochma galamse hu sensemi a eya di wo mhwemo galamse hu sensemi a esa wo msase ani wo msuwansuwa ewa mpotemu won betimi aboa na tse wo matimi atu ase no wo sra panse ni manimi a wo nhwan na asa mo no esomra afa wo kiremu se Minerals Commission ana fa asoye a ehwe yensa se eso Environmental Protection Authority wo nhwan na tse wo emra wo moana brade wo nambi mu papa enye asem kuma kutu mfanyefu but ukataswa betu bide yefu obi nso nkotom ese a mosquitoes a bleed wa ha no ukọ health services na hwe won data ni ade malaria no ntisa wo area but it has gone up enya no nko birth defects ni nko ne ba ne ade a ekoso wo mining areas ni na no ye hene aka ho asem se krom ha na nkasa no sa birth defects no ekoso it is because on tu a on galasa na heavy metals na wo no abasoro chemicals nso on use no so no having effect on our people ahana ye managing god resources for concession but other mankofo se ha no is one of the tributaries ebia ne yaye no entumi emfa the necessary resource no emare nanso ohwe ne amene wo ken obedu he ya na hu se ye ntra se keke but enipa e wo se onye ne aye se onye won na won ye because mineral commission for ewo EPA ewo Ministry of Lands and Natural Resources the minister is there and there has been several complaints several petitions so on me na on into gold no responsibly e ba ye ne yakata so at least obi ya ni asembia so enso no de yaka ene ade nyina no enkusifi abusia ani aye woni monyamfo Emmanuel Woten wanu ya enkane assembly man a wojina mu ma adehia wonum ewa achim segimase epoya mantem anene wonu so ache na dwen ne wode na desrede atum penifo anim efa galamse sesema ekoso ewo empotemu ebusia yonyina ne nsemi so na yento enkra na Empress Empire and Pub ese menkancho se bani suo bottle water na wo pedi abra na ebeje otie se ye awake mineral water and mineral water slim fit na wo pe Voltic belakwa ni nyina wosu eye bottle water ntibra na beje wodie na enso wo chemsa so wo peni do sopu anasa wo yi ni maako wode bema on afa Empress Empire and Pub sa eban ensa so sa eye ensa den anasa ensa doko ni nyina so benya bienya nko a kwesi da bia so wo mutuo special ekoso ewo Empress Empire and Pub na abusuya bebi a Empress Empire and Pub toni suo no wamuton ewo Sunny Star Plaza abrosan ni mo wo free aboabo ekwa achimoda wotena SDA Junction kakra bia abansoro wo free wa na wo ko Jubilee Hospital no sa abansoro na ewo wonsani faso eno ene Sunny Star Plaza abrosan ne wa na wo benya nsuo ni bie ato afei pap no eye A2 pap eno ewo Odan New Town enkane baby ana always sport ne one always sport ne wa ana A2 pap enso ewo fra Empress Empire and Pap ewo meiso 0241 456669 0241 456669 afei Rich Drop Natural Mineral Water Rich Drop Natural Mineral Water wo ba yempotem ade a chese yaji wo matum baby a obefa bia no Rich Drop Natural Mineral Water ene ekofa bai ene Rich Drop Enterprise enso de ekwani pedue ni mu aya na ehunhia pipe se empenifo ani abodi mu nyansa pefo akra ma yate asese ne ye ekwani pedue ni mu no ehunhia ese ne eba mountain so inti saudi so ebekwani pedue ni mu a enye Rich Drop Natural Mineral Water anasa Rich Pack Natural Mineral Water if say enso ya de afa abefu fidie mu asone so ahoɔden dro a wodo na kyese ahya ne manti kwani pedua ni mu a eboa ye pa ma kyese ahoɔden no esipi na esita abusia Rich Drop Natural Mineral Water nasa Rich Pack Natural Mineral Water
ane achim aboabo ya no wama na tia pista wo benya bie enkran pumpuni mantem so eye kasua CP ewo so benya ensuo ni bie so yi ehun faso na dos pa ifse yensu panti no odi nsuo hu dwade ane mekafo ama wa ene rich drop natural mineral water Ebusuya friend penny for May so 0241-666-508 0241-666-508 Rich Drop Natural Mineral Water Ayensuam Aswaya wanum eshe yenyiane ani yenruso Food and Drugs Authority wamo aje atum Rich Drop no wajeme so always rich always pure Afei ebusuya ya treso bosompo ni ade ni akire mo ewo eye South Africa mine emu na abusuya kane South Africa wa mo mampeni ana wati abengwem etoto niema ehwese bibia bekwa enkan ansakra na Sarah ebeye eye President Jacob Zuma wano na wati abengwem na abusuya abanya prepre wati abengwem ba ye no ana wade hihya wodro egu aponso achese wamo dream katasha proya kon kankan ne court mpenifo katasha kwaso ewo mani mo na wamo hwemu an wamo kyeremu se enka ne mampeni eye Jacob Zuma ani dream katasha proya kon kankan ne hu ebo mu bie enu ti court ehye ese wankwan na wankwada na dwefie atesa wamo ma na bosome ne polipoli edu enum 15 months Esi wankwankwa dem efse dream katasha ya ene prayer kwa so ewo na abemu no eni enyan panti abobo sumi wa afimpinu eni aduonu ba kumu ana ye President Jacob Zuma enkane South Africa mampini wakwa ekwode mu kwatwere aban kukumu na abusua nei amane ne enkabua eba kire mu se eye President Jacob Zuma eni etese busumi edunu ma kwato de ma no wakwa kotwa ni nyina awie na watwa wie ya na pomuden no ensisusuo na pomuden tutu esisi sabre so hwa ni fie na ekwanenim ye pa ene ewo mfihia no adonwatwe baako 81 years an wenya na 81 years ne so na pomuden no ensanse tutu esi entino sabre de wamahwa atunifa de na kwa kopie mu ewa Russia mani mu wakwa je ayarhwa ani ayarsa wamu kyerem se wamu ogidie pasa wakwa kopie mu de ekwan bia so no na pomuden no ebesan so agina ne naso ense wopani kura hwebra wakwa de mu na duafia na sabra ne kura to se watena abenwam watena South Africa akonwa ponso mfihia no polipoli enkono atoto niama nyina yafe wo baye betena fia yase dream katasha proya kon kankan ne hu bomu enti wankwa de na duafie ene wakwaye ya ene amane eba kyerem se na pomuden atutusi ye pa na anam so much se ene customer for adia tutwa awamo kyerem se ene edikan kura ye huhu bi wo esa penini wo tu kwa na kyese private jet bie an wode koye wasesansam ne kura bie ni private jet bia akwa na mbom ni awa besra South Africa kuro no animu ade hye nyina ne se sabre ya enka ne wa mo mampeni wa kwa no akwaje ayarhwa ne ayarsa ewa Russia mani mu no wa mo fampai bo entai na chi se ne be ya wo beba bedu fie no na kyese na ho ade no asanso ayasini dadem na ejina ne naso na wa mo ekyeremu se wamu ekyeremu se penini na ho ade ne ejina ne naso a wamu ogidie sa doctor for wamu hwede no wa message ani mo na wa ba be pie mo ewa South Africa mani na hyehyɛ ya wodo a ewa se wodi gu aponso ampo na penso dream katasha prayer kun kankan a na ekoso no ewa musa eneduafie ne dia wakwa banso ensam no egusu twere court dam ntino wo beba na kyese wetimi anso ba beto so na wamu kyemu se na watwetwe mu kura no President Jacob Zuma se okokopie mu ewa ye Zimbabwe mine mu ananka wakwa na wakwa twetwe nkwama twetwe ne efa South Africa mine mu ebetimi aboa ema kyese wo mu mpumtuo esetimi akwa enkan ewa na kyese wo mu sepeni no asa na pomuden no enhyeda enyina ne nasunti ne kasamafo ne eku a wodo ana fempo eye wo opposition party asabre wamo ewa South Africa mine mu Democratic Alliance wamo echemu se wamo de mpaibo
etai na chiye pa san na pomode no ebesan so agina ne na so no wasa ba be pie mu e South Africa emanim na ipo dream katasha ene proya kankan so boa court de bono no won sesam wa masa be hwa atroso atoto ama bibia so atimi akọ enkan abusia ya gina we so na ene anopa no nsia kase asamufo asam de maye no ya de ni nyina sina ansa na mesore so no happy birthday awodapa enko emam ya antimage wa achim aboabo apostolic sorry dine wa ana watemame enano peye ma happy birthday nyankopon won hira na wonya okese won to won kwa enemo wonyi wo free adumu enko adumu na wama na basa no enye kese ewo so ensemi nyina efri wo baba abna nima wo ye nurse ni ewo ensawem wase wo ma happy birthday enye wono ko a afei wone bright yawo e champon paya wo nyina wamse wo ma happy birthday woda wo makoma suntino wa mosre enkwatenten anama wasa wo betena se na wanyi ache na face wadi wo nkwa enso amenti happy